No siano anopa ya de ya bono SOMPA 93.1 Kumasi Asante Mantemu 90.7 Nkransa SOMPA bono ene nepu FM 106.1 bono epu FM na henkro enu yatachimai 98.9 SOMPA krona bono henkro sunwane 101.3 edoma henkro manim asase paso sada ene ye live ewa to FM 101.1 SOMPA ena wuti no takwa enso ye munyina wono fa free ho 103.3 SOMPA takrade no nsia bremu kase ebo anana kwadwoje si company limited ekoboje se sempremo wode adanse hu ne mapapa ahyase de kosi awieye wode aso yasene ya anopa ekure ya endpoint homeopathic clinic wakan hu ansa na ya ende kase no afi yesa akosoa ne aso se Leicester Company Limited wonom so ewo ya toothpaste wonom nyina ne time heba eka yen ho SOMPA kunafo achede no anopa wo ho mamu a ma homrem waso yemu ene ede kase no eba na etwa no ho afiri he nyina no life on tentamfidie no so www.sompaonline.com ni nyina egu ho Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra and SOMPA FM live and YouTube BITMISE wo betenem kakra ede entoto ho okọ ana wa like ase na fe odo commentator anopai ensema yede ba de abati bi ene se abobata jose Ghana ban egu ahoboa na hyehyɛ so sane yebeya wo mayi ewo awodo ne hyehyɛ awodo ya yede fa oil palm development ho no ebetumi anya ne ntupapa agina so ene aban kro na wone kori aban aka bom se de beye na emo eno nso yebenya so mfa so ewo man mu sanso no ogia wo ya ojabi enso akasa wasa Ghana ban betumi etu galamse ase o nemum ni nyinata agina ahofama eno na gold board of odi ato wo se gold no enso mbonsi okra na nso akra wono mo yagadamse wom ede won so yere odi afutuo amamabunu se kwaba na se wo da ache betumi agina yiye wo mai mu a ane enwomesua aya wono mo emfa ni serious eno ana abaya krachefo okọ atoya mantemu a wosema mpani mahama nkwan ne mpani a wo ba adwaso a watimi abofoto ede ama abaya krachefo se wo mfanya adwuma sanso ne yebekọ Israel man mu na wan mahase yi asrafo bi mu adi awede anti ana amana ba ne se bi ka were mo ho ana no paya sonfo banu yatena se a yede enkechema ebegu ho asew ede amamo akosuya eje wa kwade boaten ene mede mene triple mai Ejapia APAM DADAA Government Accountability Series no enya duru so a ene aban mpanimfo ba na wono maso eye sade ehote wombetena setimi be kamunsam nyina fenchem ede kire emi yehu ntokontoko ededem ene baabi ehwa abobo obo apo nyina da na no na so afọ ohwekua ye ho nsam so e wo man Ghana mu yewra Eric Opoku wode to so chese Ghana aban mempene mahama penso de to so mienu woni Korea aban aka bomu a emo ya wono modua no asase yantam heta be ese wo ha wono magye a womo ebedua mo no efri branso eto wo pebesie ebekwa akwese nso besa to biu de broni frɛ no all year round no na we no nso beboa ama dada kuayo no nemudie foforo nso abam bra wiase nyina esesa ewie no wode ba beto so akyese we nyina a wo ka no feed Ghana program no adwuma awyo so wobobo so a obeka wonsa. The government has prioritized local seed production as a strategic imperative for food security. Without seed sovereignty, there can be no food security. We recognize the immense potential of our research institutions in seed research, development, and testing, and the ministry stands ready to collaborate with them to work towards full seed sovereignty. From 2026, MOFA will only supply locally sourced seeds
to the Ghanaian farmers. Distinguished ladies and gentlemen, it is instructive to note that the support of the Korean Plant Industries Association, KOPIA, Ghanaian farmers are undergoing intensive training in seed production. At the same time, the Korea Rural Corporation is developing irrigation infrastructure on 100 hectares of land to support rice seed production. No, so for you, so wa my Ghana mu Honorable Eric Opoku and Ebobo Nsemi so say wo hwepa 2023 sane aduane inflation e could resist 1% na edidi mu a ebeba ya chine ya ba ya no enkakra akra edu October kra no na 9.5%. Enu di adanse se kana wi aban ni we de wodi tudwa government accountability series ase Abando gua hobo na hyehyɛ so sɛ ne ba ya yanwo ya yeye ɛwɔ mayi mu no ebe ya kɔna ya na ya nika na fe ya kwa dwama so so a ne to no atumi akɔ ahohare so yie pa na wanam sa kwanya no so apa on your foreign integrated oil palm development initiative a ɛno so ɛba bɛboa Ghana ban na fe ɛmabunu pinu atumi anya konya na wɔnom ayɛ adwuma ewum na ɛno wanam so ama acting managing director at the Central Oil Mills Limited Ora David Henry Segu wano akasa ama wachurchemu se weno ayanshye babuwe ye papa sanse ne wo hwemu a emabunu pinu akora no banagre ko acha no a wo mo hyadan fo mu hunyim dodo no adwen ye wono se yenkokora no merewafo adwuma nanso sa aba ne hyemu kenna se ya ana babua ama mabunu no omoni agye ho APAM industry allocating $500 million for the oil palm industry. Buying a say of Bema Juma bay 250,000. Was a shema Omudia Bay and Amunia before over 100,000 hectares. Do now your friend red economy. I was your way acting managing director the Central Oil Mills Limited, Ora David Henry Sagu and your tenant king. Enuna Yura Sami Jemfi Penia wada gold board ano bra yetena se wo Ghana today so ne boss so chelse wo ko Dubai na eho no hyemude kese bia efa form agudie wo no metubie ewo amaya hodo ewo wiase mo ene kokko hyiai na wo koye no nso no wo gina apaso kasai enti ne nkasa emu no wo be chese ewom se sika okọ no eboa pa nkanka ne esomfa so ema wo man no nso nya bi kura tuatua ne hoka emebewie no inflation kura timi sane free double digit no na ba single digit inflation na ni nyina achi a eboa esomfa so no nkyerese se bi wo mo nso so form agudi a emfa mra kwan so so enti wo no ma yefra won se artisanal and small scale mining for ASM for say wo mo na ye mfimfini pa na asepo a ejina so ebewie na gadam say for de wo ho agegejim nanso ni nyina achi no wono mawe abo pa agu wo mo kokko na ni nyina achi no so wo ma sanso awe ataso se wo mbe ko atia fo magudi a emfa mra kwa so na we nyina nti na mo so aba na wo mo nso gold board no eta wo machi e de akade ahodo bi a wono behia wo mudwumadie mu ebe ma ko a wo mpese wo nkutia fo magudi etu a emfa mra kwa so a ebetime de wo yene ato ye pomuden so na ebese ye da ache no wo mo etwa abade ahwe ano wono ma ye krado se wo mbeko ede atia sa da na wo hwe se wo mo nso ede wo ndwetire hyehye akire no wo mbegya sa na fe ebeboa ma yenya da ache papa bi na mom yenkokura hwirenhwiren was a galam say, I want answer some year more no. And another info bejo ko ye wo my Ghana emu president ya wada no Metro National House of Chiefs ayoje ho ya oje bi otosuminu wono akroya wo ko se hwie anwa so traditional area wono na ye man hene ye wonom no de atudwa akyeremu wo se ye kan ye ka sa galam se no no kwasem sanka Ghana ban amatumi no se na nanu ahemfo ya wo mo na asase ne ye wonom de no wo mo anhwe enkoko no wanka eni besa boso mekora ene na kakra na nka galam se no yetumi etoase wo se
yase bibi de kebma menkabi Ghana no yede democracy saa na yede se wo man no enti agya bibia ye na manyosam nananom mutumi yekita wom no yagye dodo no a ane yede ya manyosam enti kwaba no se nananom krampo kabia anam se manyosam frafrenti na ne kan wakwa yeden nam suntu obasere pa se Ghana ban amfa ne nansi fam na wawasa sa tumidie no bapone kakra na wode ama nananom ne ahwesa galamse no yentumi ento ase ema ne nyeyana wei ayo fasha sonko a na akoso ewo bibiani enanam so ma woje wo ya oje bi otosumienu wode nsemi atuja I'm saying, let's say you aban parifo ha mesremo ara ye me wasase no and ye say nyina ma president na kakra ha me ne say enforcement rules no emra da ho say ye fa mo asase no ban no mo yi ahemfo ade an so say ya sikuro bia wa hene wo so wa hene so ni tumi enti MP wo ha regional minister wo ha other ministers wo ha mo ko parliament na anwa true no oje owo ya oje bi otosumye no amananso wa no pa on your friend say oje owo education foundation ya eno so baba boa na so nkoda dodo no asene chichiru no sabio won mu a won mu ani bie na so won madwene mu abopeo na wonam so disika twitiri die 500,000 Ghana cedis atomu a eno aye sida waso eno so nsam kakra ya wokan ye no mama NTB no me contribute 5,000 Eddie account. Education fund and also me go to 500 and prepare sorry remember 200,000. You know next year match no 500 na me can if you said education there na kwakwa mu no anu de batu dwatro se wosre pa yema sumdue anya dwuma eno nko na be mo mayi yakwa yenim 90 where and take no preaching no ase yes ni nyina if you say you may be a year no ya mama feel ba yes anka bom and pontu I was your way ayoje owo ya oje bi otosumienu anu yetene nkano National House of Chiefs President Ghana Institute of Foresters GIF one national treasurer Vincent Kusichei was Ghana sa former goodie to emfamra kwan so ya to ne dim galanse ko aye kon no ho ana ya bobi mudin se wo mu ya small scale miners ene ehefo won de emfa ho ene din ade beto ho so e do card ya to ko mu wo frɛ wo mu nyina galamse fo de ntia wo ka sa ne se over to say obi say wo ya small scale miner na nso ebe wie ba bi obekwa akɔgye consignment no na galamse fo no nso wono wo mu nyina di afra na we nkanfo ano won fan se baabia mpani a wo mudi kan a sabi wo mo nsam ago wo mo ntime enka se de wo senka wo no mo ka no no na eno achi ntiase bi ese ye adwuma na enye adwuma eno ena de we nyina aba Again, we are money for a boating for more money. You have to say politicians, because the small scale mining, me to say the new small scale mining, there is nothing like small scale mining. They are all guarantees. They are all guarantees. We have been told the number of people that attain their livelihood from that sector. It tells you there, you couldn't hear who you are telling us the number of people who earn their livelihood from that. Ewi an was say Ghana nsase nyina ye nya ho ntiase adanama Forestry Commission for na wo modi so ka se do mbesi ama mfaso aba yensa aseso na asundwe beba ho no enu achi nnwuma nso nka mpempema nkoma ene beba mayimu ntimi na wo ni na ejuma no because ejuma no ho mayimu ye nkriti ejuma obere me ka asem do me ni be fact ni studies nyina si ejai Ghana asem Forestry Commission kwa okoma ejuma Forest Commission betini biema o my we no sa kwanya no beto yes he Ghana and Sasia Forestry Commission Ghana Institute of Foresters GIF one national treasurer no Vincent Kusichei na yetene nka no ana wo TV so anka me say double money ana wo hye awodo ekoso ya ensem fatakura ama mabunu pinu ano one money hye da nyi school ho enti akoda no watena TV no ho anasa bi wo hwe enuoma ekoso fasika ba gi sika ne ade no a na wode ne ho akwa wuram eni nanu ni nansa wo behu no na wayese kokroko na wode nipa moja ena etwa so sa nuoma no wasase ekoso ama enu akora mpo no empanyifo awodo asase ebodawuro sa TV stations awodo aye ba chewo sa wonia wodi sa adwuma no emra no
bedi sene se na efata na wokɔ nso akyerɛ a wɔmahene yɛ wɔnom yɛ nana gye Ukraine kusi ɔtɔso miensa wafasa akwanya no so ade ato dwa ɛkyerɛ sɛ sane yɛbɛ na sɛ bio ne manfo nsaye na saa dɔbɔ mɔ ne ni ade wɔ bia mfa no nkɔ wura munti ɛne na wɔbɛpa foto a ɛbɛboa na so nkoda dodo no asene ɛwɔ school ahodoɔ mu wɔse ne ewu hwɛ mu a school no ɛho nsansam sɛ akoda no wɔnya school sikanti ɛne ya na abatan dodo no ano mato mu na saram na nkoda no nam ti akora no wade ne chi pempem a baabi a wɔkɔ pie bia no wɔsɛ yɛ boyem nurse wɔn na ɛkoro no ne sa ne nti ɛne no ɔbɛyɛ bi diaboa na wɔpa foto bi ade ato hɔ a ɛno ɛbɛboa ne mɔfra na ɛbro a nana wɔde sɛ adwuma yi ɛwɔ ne mpɔtam no sei ɛno ɔka ne nsɛmfae It's educational fund and you're launching or be chrome in Seattle OBREMPONG a J Crime educational fund. Then you know, say me butter in na titru pa ne say baby a medru no me so me pese enkwada ebe fami saso enkwada e wo me man mu omo nyina nso timu sua de duru sa piano a machine de duru no na me hye enkwada Seattle man edin say wo ma enkusuku Oma enko school na no atwe no anode beto dwa atro sansa no nyuma de sabio yampuo wo beka se wo kire wo bia no wada otwedi ampoase papa sansa no de anya de obetumi apa wo tirim ana wadwenem no wagye afiri wonsam nam so nti wo mo so sabio wan madwene school no pa mu de hyem kura be sa firi mbo no wo mo nhwa se wo mo so sansa no nyuma no wo nyi wo mo kura mfiri mu na wo betumi ahua bi na tumi aboa ama wo no nsa no adwuma no dane da nyina aye krabehwe Obisukura horse you, I will take the entrepreneurship line. Say, we school, I mean, Casamaya Megma, Kakran, a few me, no fear nine, a bedroom fear do not know dredge. And said an American, I have established a hospital, and the hospital is 10 years now. Nina say, Addition, a year, and addition, Tino, Minya, Crankpeja Cassia Pa, Ebe, the regional director. Na kwakwamu no ana na bena santewa ensesere so nkoso hema wono so ade afutuo ema ya sei endi eyankura titru adwabo ne yabo ne nne muhu ye hei eyankura adwabo na adwabo no so no yebo fapem papa de ama na akyinkyirima de hye abeba ye yachi na bahu se kuro no sabi eyebedia kuro no mpuntuo enkoso anyama nyina eye daache nkura no a yebo fapem ama be no I was surely attending Kay ancestral son koso hema nana bna asantewa na enese na nananoma de hia wo mo wasa ene na mamfi nanama trankonwa adem kase afahye wo mo edi no ase na bankrachi pani a yene no se honorable Raymond na neba wokokasa ye no wo chese yeda ase bra yakọ ahirade so a mampani ndwo mahama ye na nyame asema no esanse wo no nko ne mampani a wabaga na konwa so wotimi abofoto mpodi ama na ba crash fo se wo mfa nya nwuma e wo mo mpatamu Nana timme da sunupo ana ede se education wono nana ede pai sanse pese mama bai abamu emu ebi sida se abama yesika kese a eye MMDC ye de be ye adwuma ebi si wa amamu bida MMDC sa ye wa no mo eye amvi central amvi west ana amvi east ani ye nam fofo mu ewie ya na de wono na ejina wo manamu wa mrafhye bedwafie honorable Erekafo ebe chese se de abankrache aka no projects ene ebefunu kuro no eno achi de friend say asphaltic road kota de pa dikadika won be kan bi e de amawo ye beka nyina ne se so ba ya manfi ha chama me bedi MP wo hwa ne wa ha ya me na ma che kakra me di mfie du na me ba ye no na me betu opposition mu for a good years afina NDC aba this is the time NDC John Dramani Mahama asan aba e di mpuntuo esan eba amenfi west amenfi central amenfi na no ba amenfi ha de here pa ne ya kwan ewie ye na honorable Joseph Nelson wono na akomanta no mu a woye soafo a woda no wono anso ne kokosi mampani abade akire na opoku agima professor anamu enti eho no wobeche se bohye bia aba no wahye mpotamu hofo titiri no wasa manfi wobedi so
ESHS amanfo bi ka se e ba e betwam ne yetwam ahyemu kena na problems wo ho aduane sam ne baby ankwara ne bedane ne yekeka ka ho nyina ene nyame adom yegusu a yeyi problems ne nyina afiri ho yesa hye bo se obi a course university first year ene so aban behwe amomo akodi free san se ye duru baby a obi pass SHS na obako university a tetrete na abaye oha no Honorable Joseph Nelson, Regional Minister, Edema Atwemantemo, Western Region, Ewo Ademkasi ase, Brana Tetrete Okoa Moasechim, Watosumino, one Mosha Safa Kessi. Anopono Sekasi Bona Wuchi for SOMPA 106.5 Accra. Young Crabata would do a trauma Ghana Moshano, Ukasiboye and the Moon. Nana Kaja second playmat and another woman to baby, what you done Simonium Pa Abba was an adwana wall plywood and our building wires, cement, iron rods, roofing sheet, Nina no Konana Kaja one way, not one maubi. Nedian yes, was Sessa Cobanas only Scacranwa, one way Yansha Shan, what Chian and Cacrancacra, I feel was Sama Densium or foot 1 inch at Charancasa, 1 power nap a day, Accra, Kumasemo Frey 0204 345 040 0244 345 040 Ekwaba Sempremono no was a bema ba na Joe's bread and pastry and country service what kenke nabo konako pebitoi one more masha sia one more ton kenke ewo monten so no wo kona koto a 3 Ghana cedis per to 4 bo ya wo de bema wo entinya fe na akwa ha ho bia nie na wo de just emori akosi jasoni ade ase okwa ka dokono we na 3 Ghana cedis konakoto wo benya fa so bocho ane de free so na baby a one more ya no so de eyeditwam 0256 068 832 0256 068 832 na wona mpanyimfo ni nkomo medima foso wa Accra Pokua Samayira Kumase ebu akwa agogo wona government school ni di nhwe ni mu stroke na sisiade waposo na yo ya diabetes mojabroso kidney infection na komedima foi na wona mo nhwe entu ase 0244 774 282 na wona doctor for any enkomo na SOMPA chade ni ekoso akai na yakai obi o se ekunafo nrisia nyanka mobrowa wom so bedidi omudidi anu mudidi ne sei eye SOMPA chade o nyame ya domo a Christmas yi na ye chade no wonso fo kakra wa bra ni yanka mom na nyebefo a edane duru so yetumi akwakoche se ye sikanso na de se ahoma yi so de amaye 0598 559802 0598 559802 2074 T74 ye kan for dem o say na nanom dodo ya o ana won ma ka bo modi apa enti eboa boost immune system no wakasa na akode tie yade biada epese ba oni paduanim Food and Drugs Authority one magia tum se eje wo prendo do moto wo ka shi drug lane Kumasi Ashtown Kolena Keba bibiani afrey 0246 073 498 na wona mpanyifo eni nkomo weso ne yegina ne yatan ho ye ba kase bonka he no ye de to so Point homeopathic clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathic clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathic clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic wo kronoma boy hia na Accra hanso so de wo mo gina mu ankasa wo spintes bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathic clinic obi a ebe kire wo for endpoint wo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mo dem fu me pa cho bra na me hwa de wo bag bra
aden enen so biem hey time heba me hye ya me ka se yi ba kun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hye esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o time heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu pre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum tontonte yenum nsane e fa adwen ne e fa adwen mpa say na nim say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra menom T74 samenom tonti na 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu etufon free 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Akatuapa enokre Emma Akatuapa ampa abusuan ma yentu fa na yenko Israel mamu na eho ena ebasra adom no a empanimfo a wo mudidi animu chichiru wo mo ehwewiem wo mo ehwe nsuo so ya pam wo mo nyina ene yekobusa se bone be na wono mayo yese ahini meda na etoso nso adehia na wo mo te sa Gaza mpapre so ho no atutu asem bi koso ewie wo mo ho kan pa asese aye kankura edadehia wo mo Israel wo mo etirim esanse wo mo adehia efiri mu wo ho no asa obi a ho kan na we no ni nyina wo mo ho se eye ni bi anna ho na wonu ma ehwewiem no anhunu se drone bi ba ya eso ne me te se ampeke intelligence ansa enu achi wonu ma ehwe nso so nso etimetina ase ye ehwe ha na wo ma nhunu se bibi ete se enam wiem mpa ba enti wo a wo wiem no wonso mu wani na ho na hwe ne se hunti ya pam wo mu nyina ebidi akura di kan etworo krata de ba se wo mo ntimi amoman no ho ban ama atoro enchemete sa ato enti waje adwuma no ena bi nso de ye tworo krata akoma no se ye hia na adwuma yo biew ena wono ma aka nso ye mpanimfo no wo mo de akura ye hye da akura akɔkye wo mo sie ye ka kyere wo mo prince ye ntimi no wo mo nya adwuma biew esanse wo mo ntimi ammo wo man no ho ban na we nyina ekwe no sompa ye ne de akyire de ebesan so asie yewura Benjamin Netanyahu enna boboa no ye de nyina ebesomo abuswa so de yegyina ne de nsɛm no asie sa fa no wofide no de to ha ansɛm wode bra mon de di mo akote no bi ayese waje wo ye ojabi ye woto so bi no National House of Chiefs President e de ato oban no anim so wo ma nana no kwan na galamse ku no onfo honyim sada ena galamse ku no a ena treasure edema Ghana Institute of Foresters say one day wo frɛ wo mo a etu agudie de nyina galamsefo na yebetimi akwa je mpanimfo ka won sisi so
Acting Managing Director de Ma Central Oil Mills Limited and so akasai and now which you more as sa and would you media shankwa Ghana by a person pejam no ayana motupa ebebo Ghana mai. No and as for weku ya honsam so ese a more 100 hectares wo mu dua na ye dua na afimu ni nyina e de nimdia foforo abre Ghana kuafo na ebika we no ne yeboabo no na keje second kilometer na pamfo wono so eso yasene akoso ya aje wo akode boaten ene medi mene triple mai ajapia apam dada